Ahemfo nwoma edi kan timienu. Afe David nabene se obewuo na wɔhye ne ba Salomo se Media mereko asase sofo nyina kwan enti yeden na ye obarima na hwɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyɛde sɛ wobɛnante na kwan so sɛ wobedi na hyɛde ne mmaransɛm ne na temudie ne na dansesɛm so sɛdeɛ wɔatwerɛ no Mose mmara mu na wɔde yie deɛ woyɔ nyinaa mu baabiara a wodane wo ho korɔ na Awurade ama n'asɛm a ɔkaa no me ho no atim sɛ wɔmahwɛ wɔn kwan sɛ wɔbɛnante m'anim nokore mu wɔn akoma nyinaa ne wɔn kra nyinaa mu a ɛne ɔse Israel adwa so barima remmɔwo nanso wara unim deɛ Seruia ba Joab yɛɛ me deɛ ɔyɛɛ Israel asahene baanu na ɛba Abna ne Yeta ba Amasa odii wɔn awuo na ɔkaa ɔsamu mogya gu asomdwebere mu na ɔde ɔsamu mogya kekaa n'abɔso a ɛbɔ n'asene ne mpaboa a ɛhyɛ ne nan ho no enti di no nyansa so na mma ne dwono mfa asomdwe mu nsane nkɔ asamado na Gilead ni Basilai emade je won adoye na ma won tena won a wodidi wo pronso mu na saa na wɔtwe ba me nkyɛn bra me dwane wunua Absalom anim no na hwɛ Benjamin ni Gera ba Shimei a ofiri Bahurim na ɔwɔ wo nkyɛn yi ɔno na ɔdome me no me denden da me kɔ Mahanaim no nanso osane behyia me Yordan ho na me de Awurade kan no ntam sɛ meremfa nkrantami nkuno na afei de mane ho nyɛ totrotɔ na woyɛ ɔba nyansafo na wobɛhunu ade a wobɛyɔ no na wama ne dwono nam mogya mu asane akɔ asamando. Ɛna David ne n'agyanom kɔdaeɛ na wosie no David kurumu na David didi Israel so hene yɛ mfirinhyia 40 odi hene mfie nso Hebron na odi hene mfie 30 Yerusalem na Salomo tena n'agya adwa so na n'ahenni atim pintin pa na Hagit ba Adonia ba Salomo na Batseba nkyɛn na ɔka kyerɛ no sɛ asomdwe so na woreba yi na ɔse asomdwe so na ɔka sɛ mewɔ asɛm bi meka kyerɛ wo na ɔse kae na ɔka sɛ wara wonim sɛ anka ahenni no yɛ me dea na me so na Israel nyinaa de wɔn ani toeɛ sɛ medi hene nanso ahenni no dane na akɔyɛ me nua deɛ na efiri Awurade na ɛkɔyɛ ne deɛ na afei adeɛ biako pɛ na merebisa no wo hɔ na nkame me na ɔka kyerɛ no sɛ kasae na ɔse mesrɛ wo ka kyerɛ ɔhene Salomo na ɔrenkame wo na ɔmfa sumnamni Abisag ma me aware na Batseba ka sɛ yo mɛka makyerɛ ɔhene mama wo ɛna Batseba ba ɔhene Salomo nkyɛn sɛ ɔne no rebɛkasa ama Adonia na ɔhene sɔre kohyiaa no na ɔkotow no na ɔtena n'adwa so na ɔde adwa sii hɔ ma ɔhene na ɔtena ne nifa so na ɔka sɛ ade ketewa bi na merebebisa no wo hɔ na nkame me na ɔhene ka kyerɛ no sɛ awo bisa na merenkame wo na ɔse ma wɔmfa sunamni Abisak mma wo nua Adonia aware na ɔhene Salomo bua se ne na sɛ na adɛn nti na wubisa sunamni Abisag ama Adonia bisa ahenni no nso ma no na ɔno ne me nua a ɔsene me panin bisa ma no ne ɔsɔfo Abiata ne Seruia ba Joab ɛna ɔhene Salomo ka Awurade ntam sɛ Onyankopɔn nyɛ me sei na ɔnkɔ so sa sɛ Adonia aka asɛm yi atia ɔno ara ne kra na afei sɛ Awurade a wama matim na ɔde me atena m'agya David adwa so na wakyekyere fie ama me sɛdeɛ ɔkae no te aseɛ yi ɛnara wobekum Adonia. Na ɔhene Salomo soma Yoada ba Benaia ma no kɔkaa no ma no wui. Na ɔsɔfo Abiata nso ɔhene ka kyerɛ no sɛ kɔ Anatot wara wasase so na woyɛ owuo ba na neyi deɛ merenku wo efiri sɛ waso Awurade Nyankopɔn adaka m'agya David anim na wohunu amane nso wɔ deɛ m'agya hunu mu amane nyinaa mu. Saa na Salomo tu Abiata sɛ oni Awurade sɔfo so obema Awurade asɛm a ɔka Elifie ho osilo no abamu. Na asɛm no duru Yoab nkyɛn. Na Yoab adane akodi Adonia akyi
Na Absalom akyiri de wanane ankodi. Na Joab dwane kɔ Awurade ntomadan ho kɔsɔ afabukyia abɛn mu. Na ɔbɛka kyerɛ ɔhene Salomo sɛ, Joab adwane kɔ Awurade ntomadan ho. Na hwɛ, ɔwɔ afɔrebukyia no ho. Na Salomo somaa Yoadaba Benaia sɛ, kɔka no. Na Benaia kɔ Awurade ntomadan ho kɔka kyerɛ no sɛ ɔhene sie nie, Fredi. Na ɔse, Daabi, na ɛha na mewuo. Na Benaia sane bɛka kyerɛ ɔhene sɛ, sɛdeɛ Yoab aka nie, na sɛdeɛ wabua me nie. Na ɔhene ka kyerɛ no sɛ, Yɔ sɛdeɛ ɔkae no, na kɔka no, na sie no. Na yi mogya a Yoab ahwie agu kwa no firi me ne m'agya fie so. Na Awurade ma ne mogya mua n'atifi, sɛ okunkum mmarima baanu a wɔtene a wɔyɛ sene no, na ɔde nkrante di wɔn awuo. Na ɛba Abner, Israel sahene, ne Yeta ba Amasa, Yuda sahene no a m'agya David nim ho bi. Na wɔn mogya nsa ne mebua Yoab atifi, ne n'asefo atifi nkosi daa. Na David, ne n'asefo, ne ne fie, ne n'adwa nya Awurade nkyɛn asomdwie daa. Na Yoadaba Benaia foro kɔka no kum no, na wosie no ne fie wɔ ɛsrɛ so. Na ɔhene de Yoadaba Benaia si n'anamu di ɛdɔm no so. Na ɔsɔfo Sadok nso, ɔhene de no si Abiatar anamu. Na ɔhene soma ma okohyia Simei bae, na ɔka kyerɛ no sɛ, Sidan wɔ Yerusalem fa, na tena hɔ, na mfiri hɔ nkɔ baabiara. Na da a wobɛfiri adie akotwa Kidron subonhwa no, hunu sɛ wuo na wobɛwuo, na wo mogya bɛbua w'atifi. Na Simei ka kyerɛ ɔhene sɛ, Ɛyɛ, sɛdeɛ me wura ɔhene aka no, saa ara na wako abɛyɔ. Na Simei tena Yerusalem na pii. Na mfie mmiɛnsa akyiri no, Simei nkoa baanu dwane kɔɔ Gat hene Maaka ba Akis nkyɛn. Na ɔbɛka kyerɛ Simei sɛ, Hwɛ, wɔn nkoa no wɔ Gat. Na Simei sɔre hyehyɛɛ n'afurum pɔnkɔ. Na osimu kɔɔ Gat Akis nkyɛn sɛ ɔrekɔhwehwɛ ne nkoa no. Na Simei kɔfaa ne nkoa no firi Gat bae. Na ɔbɛka kyerɛ Salomo sɛ, Simei afiri Yerusalem akɔ Gat, na wasane aba. Na ɔhene soma ma ɔkɔfaa Simei bae sɛ, Manka wo Awurade ntam mani wadanseɛ sɛ, da a wobɛfiri adi akɔ baabiara no, hunu sɛ wuo na wobɛwuo. Na woka kyerɛɛ me sɛ, ɛyɛ, mate. Adɛn nti na woanni Awurade ntam, ne mmara a mehyɛɛ wo no soɔ? Na ɔhene ka kyerɛɛ Simei sɛ, Wara wonnim, wakomam, bɔne a wode yɛɛ m'agya David no nyinaa. Na Awurade adane wo bɔne no agu w'atifi, na nhyira bɛka ɔhene Salomo, na David agya betim Awurade anim akosi daa. Na ɔhene hyɛ Yoadaba Benaia, na ofiradi kɔkaa no ma no wui. Na ahenni no tim Salomo nsam.